Mawubi Yona, spread the word. Yenyimi yoke yenyimi nyumu Unyabani obunyabema Omari kasenge hueme etenkumi ahi Yeba besua di wadamfo miensa ho Lo ka wasoli pe Si yebo mpa yepe wa Jesus na yashase Yesu wana musiu Ora yeda wase Mununga wa ebue Wo na onwiri ye ho ne mununga wa no ye Wonsu na wohwe ye nso Lo wa hiamu Ti yehiawo ndo ba tumunyu ha Be kasa maye Oma osina ka ide Yeda asida na ye ebe mawo wana musi Yeda wase Amen Amen Wani kasemiyo Yade sua no Eda singe hemike yimi no Ejina gidie so Ne eko hueme etenkuma he Ne fa adamfo miensa ho Yezon Ema nkwa menete Ema miensa ne ahimakum Awo mutena akolo bi mu Lo nwake ejama Na bako esum nyame ne henga mau no na neni eda nyame so nwake ejama bako esum nyame se ewo ehenkefun wo no naso ode na adwene etu hone so nwake ejama bako so sum nyame se ewo ehenkefun adesa no naso ode neni atu nipa dase ne so bene enga ya aji no se na ade ne sidi konie lo nene ejama enti ni a osum nyame ne wo ehenkefun adesa no na ode neni atu nipa dase ne so no befebio ensuone eya enyimi ngo emre bia opeso be ko ne nua benten ne enyimi ne eyebuale se ne be ade nua bi be di aboa no lo ka efin le o enti so kwa hutile ma esolewe ombo mpa se imaya enyimi ngo na so be ko ne nua ho kesika emayawo se ye sika fam so no wakoji kebo emayangu se ye ntuma nso no wakoji ketade emayawo se ye tade nso no wakoji lo nino ngeno ya Savia yi ekoso ne enyimi yo ne ewenke foma unu na ne nua no de nani atu Awurade so no edi eke enyimi oka to ne se me nua ngendo ko ni madebu ni wo bibi ka mawo ni wo bibi ka kire bible ka si yo Bible si wako egbe maye nsoro si mawo ke wonge na so nyame ne ye wo ho ne bi eke ho na obisa ne se ne ka mawo ke wonge na so nyame ne ye wo ho a me ni ane mahinsi de enti na metina se kinga gbala ine se mi paware nso manya kenyi mundo e ba bi esi kai manu mi yo ba mai me bisa ma se so be ware me keke ngwehi na wa jai me e bi ba ho okọ me biem promise e fe so na se promise fem kwa na wo ma fem ki ya na di jua hu se mi tomade nso ahewe ade nso ye nto ka he hu ka ahe hu abebi hu ya don so ye ntua meka sika hu ibena naska no so ka krom hallelujah amen kadika ye ne ko ba se be mu se me hu ne ma bititi a ne ma wo po epedebe bi a me shempo ye de na mami ne inga mauja e na me se me som nyame ne ongi de ke ma we ka fo ma wo no na wo ka che me se me fa me ni tu Awurade so enyimi odi eke ho ni nua ni ka kire ni se ko egbe ensoro bible o mi o Bible mo no
Koye be ne engemi. Ensuro wo Bible mu no. 300. Eye 300 do ha ba ko ni fa. 56. 56. 356. 356. Ne enge Bible. Ena wo Bible mu. Lo heka koye be yi. Enti wo hwe se ensuro 365 no. 365 we. Ma wo be ni ma ye bua mo. Nyame entumi ndi mbua wo. Ko en fe ma wo. Ni won fa we ni ntu Awurade so. Lo e mi wo e ka fo ma. Ni afa we ni ntu Awurade so. E ke inga sore mi ya. Se mi kwa sore. Inga sore. Ya bi ni se mi kwa sore. Inga ma uche. Ni mi se mi fra Nyame. Lo ke ma wo yi bua mi. Se Nyame andi aboa mi. Le ma wo ye ka fo no lo. And me di meni abetu ni pada se ni so. Le mi one ye fi mi. Dana mi ho kire me no. Ne ya bi ye nyimi olu. Bisa mi nyane nam no. E ha mi. O ma mi nam ni bi. Le mi one ye fi mi. Dana mi ho kire me. Ne ya bi ye nyimi osika. Bisa mi nyane sika no. E ha mi. Odi bua mi. Le mi one ye fi mi. Dana mi ho kire me no. Ni beta di. Ah mi ni atade hye no. Ye nyimi ho. Mi ni ma mi bi hye. Lo ma ka ye fo. Se wo se mi di meni betu ni pada se ni so. Lo ko ke ma ka ye fo. Se wo se ma mi fa mi betu ni pada se ni so dia. Me ne ma ye bua. Ne wan so ne be di aboa mi. E ga sore mi ya. Okọ na sore ni pepepe. Lo ya ba mi kan. Te ko be mu se. Enyimi no ba che. Ni ni ai be friend. Ne e ba wo kote fi ka ke hale. Odi ko tesi ba ku ma no. Ne e ka wo le he wam. Se ne be adi be hye ni din. Ne kote fi ni aka ne am wo. Ko tesi na ba be bu so ama wi. Enyimi odi e ken. Ni ni ka kire ni se. Ko ko en fo numro no. Emfa we ni tu ni pada se ni so. Ko en fo numro Ni no. how de we ni tu ni pada se ni so. Ke e ba gbo ni. Ni ni se mi ko ni so be wu so. Hallelujah. Amen. E bi e ken. O ka kire ni se. Chabe no ke ni ngajio. Enye ni ba ku ne wo wi ase. Lo ke ye hu egbu. E ko pense mi nya madamfo ni be wu. Mana hu he pa. Nyame obe mesa nya foforo bi. Hallelujah. Amen. Le enyimi ba hala kote fi. Ni ni ma ni ko tesi bi. Ne lo ike aham wo ni. No na mi di ba be ma. Enge Jeremiah E wo Jeremiah chapter 9 chapter 9 verse 4. verse 4. Eke nyiti no tua no na hie enu sami ngenge enyimi. Ose mo temu ni be bia hwe no yie e wo ne nua ho. Noko ne kongo ehengofo numlo no. Ma obi emfa ne ni ento ni pada se ni so. Ejaka no tua no Jacob kenge enyimi sisie. Esanda obi bia ye ne ho Jacob e de sisi ni nua. Lo enyimi Kristofo no ni chie. Enti ni nua Kristo ni ankasa mpo Edi eke ho. o ka kire ni se. Wone Jacob. Obi so Jacob Ke iso. eni eso. Nyimi me yi o. Omo ya anuanu mo. Sene Jacob wo henka fo iso no. Jacob e ko odi ne ni ko tu eso so no. Eso sisine. Eso we sisi no. Lo enyimi ko wo henka fo. Esi ni nua be fa we ni tu ni pada se ni so. Wo henka fo ma wo no. Fa we ni tu na me so. Ekwa. Ojai wapom. Enyimi no ewo lega. Ni nua ni tu ni fuye. Ni hala kotesi. O ma ni ko tesi so. Hallelujah. Amen. Eke chunwe ni. Wan fa ni nyina anya ejuma. E abadeka. Ko be mu se. Yero hiablo. Oba yi tu kwan. Ne announcement. Okonya akwahia. Ne away from hospital. Yede ni kotu yaresabia. Apwe na ni. Etwa ne nan. Ne hospital. Oda yaresabia. Ebiasika. Akasika. Na maka yebua. O de bi dia bwa no. Ehweme fu. Da fofo bebrebe no. Noko basra O bi. montem nipa ba akopɔ mesra no. Etro hospital. Aka yaresabia ho. Etro hospital. Aka yaresabia ho. Numro na wen kafu. Nipa no de nani ato ne so. Bene ha o me be. Emre o ha kese na ba ne so. Ne nya wani chani. Ai mo de ne yie no. Ene numro. Wa musa ne pe ne bio. Hallelujah. Amen. E kai enyimi o. Eso kai ni nua na asem no. Hallelujah. Amen. Lo munundo. Efe sansem yi. Guess lo he. Fetu hofo. Waje number 1 no. Ye free ba ko so. Wa ba enyo le. Kon ye to so mienu so. Enyimi o kaki yo. Ne nua ba ko no. Ewe nke fo wo no. Ode ne atu busum so. Lo malam ko ge ma. Mala bi wo kulo mu ho. Ne eya enu. Tumi ko mala ni ho de bia. Eya ngo sika ge de. Ko jiska free mala ni sem. Eya ngo ni ge de. Ti ni ma free mala ni ho. Eya ni enabwa jomi. Oma ne nya ni je beble. Nge jiomi. E wo wiase. Enyimi o che bi eke ho. Ni nua ni frɛ ne ka kire ni se. Enyimi ko e ngo mi nge je Ni no. nua me di da wasase so. Je no bi ngo mi. E wiase mu da wo. Nyama bata. E be kwa kosi. Ni ma pia ha o ke ma o pe. E ka wo ni nyame nkwa. Lo wo he ka fo ma wo no. Enti me da fa we ni to nyame so. E de enyimi o ke. O se ni nua ni se. Je no mi yo. E wiase mu yi. Na yo ngo mi E nge. na ye di de. Ayi ngo mi nge gbe Ye ni. di de wa samando. Lo e be ni ma yi jio. Mi fa mi tena wiase mu. Ne ma yi no na. Ah mi wo bre mu. Nga ma uja. Ah mi su nyame. Kiche ma wo. Se mi frɛ nyame. Eyi bua mi. Nyame ndi bua mi. Yeni Me dua ni die mu. yenyama Me no mu dua ni. epede gbe Ayo how. se bi ni we ye ki ahama la So no mra me de me nya akotu mala mu yisu yi.
ebetubam otumi ye drum ami ina sika mitumi nya sika soso iwo mi ganuma mitumi tuante mudu iga go sian fole mitumi di bibu afore iga yoboa ne mitumi kwan di bua nkrofofo front lo isu mala enti me pe malam ni sa hallelujah amen ninga so le miya owo na sori ni muso enyimi odi eke o ni ni ka tere ni se awo enyimi e me nua yi ma ye boambu ma me di bo ke kotefiko e wo potesi bi ne oyo efan na hwe wo si ye ne kotefi no ke ye so me ni be ba ni be di aboa ni ni enye mika wo mi o e wo me ka ho man no lo enyimi mo akande enti me nua ko na ko kinkan ne o ketuni na fa ye juma ne oyine ina wa se ne be ya wo ti be nya nkwa hallelujah amen edi eke o o ka tere ni se ma wo munyu nyame asem anuda ye tie ni de bia lo keji kan e hana kotefi po enti so ma mi ko te simpo e we ka kotefi ma ye boa e je ni se ko te sin be ye juma enyimi odi eke ni ni ka tere ni se mo akande wo de ko na ko kinkan lo e hana mika enti o ma ni meka 4 5 4 verse 5 ne munyu ne ngale gino ensem wo ho no mu no eke jema me ati no toa no ja le ni che imawu o se wiasefo nyina motem ne be bia som na nkasa ne nyame se wo le o nanso ye die wama wo ye nyame no se wo le nanso ye die yawe erade wama wo ye nyame no jinu ne wama som ono ne ni a ye besun kama ya le ni akosi da ye yo ya kan de kotefi nyo bei ko kinkan quotation no ne ena munyu no no hu nsem yi wo ho e sikei ontsena sidin e deke o o ka se ke wama jama se ye besum nyame ke ya ne ni akosi da dia ne ma wo ja se ye sum nyame ne wa he mai wo fi se ye hu so kire mo ye wo ekom de ye wa boba ye hu tomatete wa na no ye tumi brand so ye nyimi o ma wo ja ye nya ne sum nyame ne ana se ena makonya akwahia ne ena me pu na ne na twaye kama wo nge o se nyame wo ho a e ko na wo ya ka wan konya akwahia yi lo ke jema menga mawi na ngeja nti se wiasefo wo nyame a wo muso ne munga mawi ni na ngeja se me so me wo nyame a me so ne ma wo yi bua na se mi me nyame andi mbua me jema me mawu na wiasefo nyame no lo la masum ono na me so ehie mi lu opremu sa enye mala mi mo ya ko mala me ten ya nge sika o no ti sika no ye nyimi me abusam obomsam dada ne no ka eye bua mu so di bua wo e ma mo me epe ni obeti na ketua e asube e ko du pempe so bi yo no ba no hi obai ne ho be fa ni kakla ne apelu ya rebe bo ne ma ne ye sa ejwe wankosiaga mala mi odi eke mala me ka kire ne se bia bono ba nge sika anu bomre dodo a wo ti sika no nge ye a wo di esube adumre ne afole no masi a wo so for rebo a wo be bo no ke wo e ma busum no ebi ole su ni mre na adru ne wo no le o busum di ye ko nge sika ye se wo di ni sika ko ma si afole ha se wo be no bo for rema no eyi kun ni wo se wo di akukọ eyi to on di aponche eyi na on di nentwe eyi o mo no di ge wo a wo di ni Sika sika no. no wo a wo di ni sika no di mo ne yi o wo na ya wo di hallelujah amen eyi no ba wo ya obai esu be kse ni so ma ne ni e ba ka ye nyimi kai ni nua no munyo ne etum nsam na ne nua ne ka kire no no bi obi emre ni twem lo no ko nge no man enti pe bibi wo wo a wo be ye ne kajika otu ebronya ma na se nye bia wanya ho hye ye ntem bi o abi o emre ni twem hallelujah amen e ba gbo wa be wo be ne ngeji no se ne nye tie no no enyimi o ga hospital ne nya ne da ya be se bia ho ne ena ne pui a ne na nya ntwai lele ejawe wo ono de wensum nyame se we ke fo no aso mo de ne tu ni pada se ne so lele ejawe wo ono de wensum busum se we ke fo aso no ni pada se no de ne nya to no so se ne we ke fo wo ni no o de ne nya to busum so no wo biye busum ni twa ne se ti ne wo ke fo numro no na so ni o de ne nya to ni pada se ne so ne ga ma uja a wo sum nyame no ebowe o ti nkwamo ena ne ne na so ni na ne twa ye hallelujah amen lo enyimi o enti ni nua no ne ga ma uja a wo sum nyame no ne ke hefue a o de ne ni anto wo no busum so ne ke hefue numro no anase ni pada se ne so se ke hefo ma aso no de ne nya to rade so no ya enyo hia mi ono de wo ni hia nim enyo no na mi o wo ni bre ni mu se e asube anso ko drum re bi ne ma ba wuwe Erade ma ne so epowe otwe fie eheloli oto hyen ehezuba oto asanse o enye no mo bi ke nge se o owo nkwala nso te ne nchen ne eye a no no hwe wo mo so ne age a sumo wo mo som no e ba deke oka se aw ei emi me emi kenyi no me ni ma wuwe Erade apeta me epemi wa agu ye me kese hallelujah amen lene
ewe ke foma uno onu kan ne no de ne te Awurade so no ne enanu a wokɔ brɛ mu ne mo ba jele Awurade abɛhye no no akene mawumu ngemi sɛ de nyame ho te ne mu nte e kaye nyime ne na de kae ne nua na ne nan ne twae no ne apei esika akula sua de sika nyinaa ne ajie keba ji ne baaye na de pokuo ngemi ne nan ne twae no wɔ ne ho ne hie chu ɛna ɔkita poma ne ka yin no de nante ne nyime odi akisi ne ne ka kyɛ ne sɛ chona sɛ wahu ma wo ye no nyame apagya me ipe falfan wayɛ me fɛfɛɛfɛ chona benomi ɛmmerɛ yi mu yi ona beno tamu wɔn sɛ na wabɛyɛ keke ko ye one na sɛ wohwɛ ko ye fo no mro no fa w'ani to nipa so ko ye fo wo no fa w'ani to nhone so ko ye fo mawu fa no w'ani to nyame so mini senam ne o ɛdeɛ papamu ne ona ngampi anaa deɛ fa so na wanya firi e so ba de ekisi ɔka kyerɛ ne sɛ ko ke fo mawu sɛ wode w'ani to Awurade so a ehi me nua de nyinaa lo yin ga o te me tu wofo ogba ne pu e ɔmɔre ne ɛsɛ yɛ no ko ye fo mawu no wode fa w'ani to nyame so oni chumi ne pu wode e w'adwuma no a ankɔ so no ko ye fo fa mawu w'ani to nyame so hallelujah amen how me ne bo no ɔhaw ne se wo so ya no ga fo yo ɛso ne da w'ani so ka we fo mawu wode fa w'ani to nyame so ne le ne eyi oda na no sani ɔno a wode tene ne nsɛm no ne kwa we bi me a wampum ne ba no mo ba wo no ɔbɛpɛgya ma be mu agbo ɔbɛma woayɛ no kɛse mo ba de ke na woabɛka sɛ eh ei emi ujino me nso me nie mu no no nsɛm yɛ wate kesro he wode fɛte wo fo kesro ni fɛte kwa wo bi so fo ne ehesina mi na ɛso mfa soɔ no ona na wetumi anya lo idemu nti maka akyerɛ wo kokko enfo no no ɛmfa w'ani to nipa dase ne so kokko enfo wo no ɛmfa w'ani to bosom so ka enfo ma fa wo w'ani to nyame so ne ka ga no na na ka sɛ wo wowɔ brɛ mu kyɛndɛn mpo e ma ba jiu nyame bɛba abɛgye wo eje hio ɔyɛ yo ewe mi anu nya ɔhyɛ n'anuonyam ne jioplan ewiase nyinaa hu yi ro ma wo ne ejima wo nyame ɔyɛ nyame no o ha o mi wo ha wo no ebesi hi ɛnka hɔ ke ata be ma go ɛkɔpi sɛ wobɛfirim se o hen ka mi ne kle asɛ ni w'ani da so no a wogyedie no a ɛsɔ ante ne no odine ma wo emi ɛna woahu Awurade no so ko nnuo enyo kle na sɛ wogyedie ne dɔɔso a o ba ye ngo ne nea wobɛdi dɛw lokoji o ma go ansa na wobɛfiri wiase ma wo ne jo nyame nhyira wo amen amen yesu wana musu owura yesu yɛda wase ka wo soro wo sɛ woato yɛ mfo mo chu wo yɛda wase amen amen ka o ga la ne o sɛ wopɛ sɛ o ka wo ne kase ni wo ne yɛn bɛsua adeɛ nga ba munyu won wo na ma wɔ yɛn nsɛm da wo ne mu no mbo ya youtube ɛdeɛ kɔ youtube ko ya youtube wo wokɔ youtube mo ma evangelist wode kyerɛ Evangelist Mawubi Yona Mawubi Yona o ma na wo wobɛhu yɛn ba ni pan wode kyekyɛma dodoɔ nso na ka soro ahi ɔmo nso fete wɔ mo ho fi ka o sun na sɛ wopɛ nso so ya facebook wode kɔ Facebook nga Mawubi Yona pe hyerɛ Mawubi Yona nkwa o ma na wo ne nea wobɛhu yɛn ba ni pan kyekyɛma bi mu nso keke ma ma jo mo na nyame bɛhyira wo nso ne o la ne na sɛ o wopɛ so sɛ o we whatsapp number wobɛfa WhatsApp line nso so ne oyin munyu no be a atro bi nsɛm wode bia wobɛtie number aji ɛdeɛ nama ne ye 024 024 5 0245 44 44 10 10 40 40 se ko sun kan nso sɛ wopɛ sɛ o ma bia mi nchemu wobɛbisa me ankasa nsɛm no no ke man ni kase a wode me bɛsua ye adeɛ number ni ɛdeɛ check me nama ankasa ne ye 024 024 65 65 72 72 87 87 last number last number you 2 iya mion mefiri ahwea achebe Mawubi Yona mefiri Mawubi Yona hallelujah amen mama ka choke comfort baado ma woni joni kura me nhyira mo nyinaa bye bye bye